Sesebe Asante Amamreko nim se yesitie na yesihire na so efa wase kakra ese nko mu nyina bokuntunkuri mu ye dia betechire na afade na akoyie kakra de na so no wadaroma enim se wo de beche na wo ko so awo tu fo so aso tira na wo de ye ka ne ya isere wadaroma wadaroma pe ni fo se me fa jatoa na ye fa ma mu se e dia ma kakra paase ne usia fo ye shema na no ado bigina million anan prayer se na akwai ne kasede na ede afutu mienu na ede ma na popo wadawoma nam utumfo setutu abibi ote akonyaso na dawo menti na wama ya kwanya yenso itimi ekasa kakra ewo amanane ha na futu amede ma woni yewura no a obegina ha na oma anwensem ana woka nsem kakra afa asantema ho
ɔka asɛm bi to hɔ sɛ sɛbi ɔhene ɔbɔ edin sɛ ɔhene ɛte saa nneɛma papa nneɛma bɔne deɛ ɛdɛ ne deɛ ɛnwene nyinaa ɛba w'anim ibadawoma ɛberɛ a wobɛfa mu nkyiman adi soɔ na yɛ nyinaa mu nkyiman nyinaa ɛbɛdi w'akyi no mu sɛ saa deɛ no bi ɛbɛba wo so nti gyina pintin na deɛ ɛbɛba biara no watumi anya ano yie deɛ ɛtɔ so mmienu deɛ mɛsrɛ wo ne sɛ asanteman kɔ Europe ha nyinaa yɛaka abom na menam akwanya yi so ɛde ɛto w'anim sɛ bra na bɛka yɛn na Europe ha nyinaa no yɛnka mo na dwumadi a yɛdi wɔ Europe ha nyinaa no yɛdi ne yɛde kɔ manhyia ɛde kɔ kɔma otumfoɔ ɔsɛ yɛtutu abɛbio adesɛdeɛ a ɛyɛ ɛfiri nea ɛhɔ ɛde brɛ wɔ hɔ ɛno no mɛsa asrɛ bio sɛ wobɛnya ahobraseɛ na wanya ɛsɛdɛ na wode ama wodɔm a wobɛdi w'anim megye di sɛ afotuo wei ɛbɛboa na wodi so a w'ahenni no ase bɛtrɛ onyame nhyira wo onyame ma w'ahenni mu trɛ onyame ma wo nyansa ne akokoduro ɔnsa ma wo dwokoduro ho ɛda mo ase Nana, bidi, pepe, ene nukure, ene besoma santifo. Ufre manopo, ewiyo, anaduo. Se bidame tichrewa, nana metu takese. Asante Osra eku yehene ene nana ejapo antrabedu ene yehema nana amajiwa a ofri insuta mampo ana wo ne digina se yeso ye bara eye Osra de ekwa eye Munchi Asante union yeso ye tobo ye de mase bebrebe on pray